kusibon se kusibon da ho na o hwe ya agi na ni gin no na ho se kusibon no kusie ngum na ampara o chase tutu amna ya de wanya kusie no ti asase na wie no kra no o ye se ne sa na tedi aye beka kusie ja na okope iwira ne niema esoja kusibon nim no ye papa sebiem papa okope papa ne ye bre de ye papa edibom papa say kusie no wisie no bekura kusibon nim na kusie na pie na mra ogusu a wo bomu no kama ne obomofo no ko ye ne kama ya ode ne ko ya ka o so gina ye ne kusie ne pie wotima che no kama no twetwe no wana ni ba no ze kusie no kwon wona kro no ashimama mo nyina adwo ade ache ba ko biem ade ache ne sere chenura didi kai fast na mo twedi ampokwa me tutubo so ya me oto so bo bia bo hu ba ha ma do no ba no madba ba ka tema da bo mo gedi afu ofisa ne agenya nkopɔ na de malakwa ye ta so ti ase Kesi media ena ohwe na Kesi TV so no body chidom ebia ene didi kai ya ena ohwe ni di ne hoblase kwan so obe subscribe no wa share na do comment na to ase dia mai iwiase de ese bia mu se benya no sere ye no ano e content so Kesi media na Kesi TV the body chidom in so pe abakosem amamre amane sunsusem susumo hintasem a unya ne bia se na Kesi TV ne Kesi media YouTube abef ntentan ye nkyerɛkyerɛ di adesua one touch sonko edamufua different pra abef ntentan YouTube channels ni nyina obetu anya asem bia wo channel bia wo bia ko wasem ensem osisie eniema bia ekoso nemum saw petetesem abakosem amamre sunsumsem sunsumo hintasem ene futusem pa dia unya ba bia video ba ko pe ya wo ya de kese e de be ma wo Kesi media na Kesi TV so e boni chidom be da sipi wi ase afekwa wie kwasiada ebe e ya kwasiada ebe e ya kwaside timi nua mesese ndeni ahobrase kwan so ya na osori na ogunsa ubegunsa so dwale osori no dwale sempo baby awo wo akontum amanone abrochimam ne mpo awo abakase na ntimi nya hwe kontimi dwale no empanimfo se ya na wafre nyame ya wafre nyame why ya na wafre nyame na nanom se ya na okuta insuo eje se oyo ba sebia mu sebenya do a obehoro to na ahoro mati ase obehoro kama na ahoro na ase na ogunsa oye be ma so asebia mu sebenya do obehoro ho saa na ahoro to kama na otiba kuta insuo no ahoro na ase na di afansa o kakra sebia ye nuanom nkramofo alola no omo fre nyame a ahoro to ahoro na ase ahoro ne nsa ho odi bia fa ne trim na sum odi bia gunanum wa pusu wa piagu so ati ase ye nuanom nkramofo omo ne fa no alola enti se bia ontimi nwale a na awu mu a na wa yendai na okutansuo no na ogunsa na nsago no enie otwedi ampokwa be sase yankonyina moa na nanom abosom enua ne homa nsamanfo me na nanom monya ba bi kro mo na asomasi no abudi dedi kai afia no ahia eduru da bone bia kwaside bia ate wodi afia no ahia o ma wonsa ugunsa ugwaduaba de ama won se aduaba no emfifiri enso abapa de aduaba anya no enhye to sra afia kan wase bia tietietia mo na asomasi bia betuko amu akontua bituba ebe ba batatuo mama batadie esa ense be ba batatuo mama batadie ti besro ma minya adodode ne mintu ehumbi emfanko mikro ne jese ade bia obefa so obepeska bia na nanom ta wo kinenya bi kesi wo tubi ye kaso bia tu ehumu a wonya sase de no na nanom akontua ma mitu yi mitu batatuo se be pa ade de abafie ti besra mo ma mintu ohum na jese minya asase de minya dufudia de baby a benam bia no enso abapa ma minya bibi mfirim de ba ha de yekro mode enso matu bata e de aba oman mu a de mesa wa se mo ma mintu ohum man bibia nyi yi na mensa ka menhye bla ne menkra bia mfa nko dukrum enko boa me babusua tiawa na onipa da se ne ye ka no nko ne bone ato mpo yie oye otamfo disi wa kwai mu de na nanom mfa ne ma won samanfo no mkuturufo o mo mfre no ni pa kro kwa sama do be ba de ono na semu a
mo akonto mo mpa ibona bia mama wo Ghana mem ha ukuru mo so a o se we so twede ampo stress ase ampo nyina mani abusumi asa na no so mesi no aka wasem dedi ka so mesem kwatente sra pa hosan ya na nam de o se me yani mfra mema so se be me yekotimi enya ba ama ne enya ahemane so ati ase yemom afi bia ne asere mo me enya sade enya mpuntu enya nkoso enya yidie enya asekra papa ye fie ha ema ye kwa wade ayewo oba bia be ma ne bede bia onye de onwo so ho mema so ye kwa ware a enye yi abraba aye bo nye yi ne ntimi nye bibi mfa hwefie so ho na ne kwakwa no nipa de seni a ompa de ye wo sore tie abusuan ana wo sore tie wo na nanom mfre no asama do no mkotunufo so kwa asama do ne kotunufo ne so beba di mu a no ni bi ne kan ne sawala ti kesi media ana wuso a ohwe na tentem so a obi na de asembisa bi breme se ose fere sei blasa mo ose nana empanifo bu bebi na sa ba no na ano odin pa wonti ase yesu sum ani hafidi a wi agya wadwo no ye de aboa usum ani hafidi a wi agya wadwo ose de ba aboa agya wadwo wonya aboa usum ani hafidi a wi agya wadwo e kasa bia e mo diye papa eye bebu bi mu du na e kansa bebre e bia ne e kwa yahodo a na omo pese omo de take asantemaya e ko sabia mu se benya do a e ko yenia enkransen eyi omba kwa mu boni ana nka mo be padi omo je she no mu nsusu amem na ogruti apanyina wo se ni mem na ese omusumani hafidi omo ye gya wadworo no usumani hafidi a wo ye gya wadworo ase gya wadworo egina wo ma se ya nanam di bube no ade bi a wo be ya ade na wo beto afom bia so gya wadwo a to afom na ese okra na wanyina yi ukusie na ekoro ati ase na obomofo bi ne kosum fidie na osum fidie no wa nyine nani gyen se fidie no osum fidie papa amana boa no osum fidie no kuntrumpa opoma ya odi sum fidie de wo ya no so no ya wo de pe aboa na yi no wa mpe kuntru papa wonya adagya kotwa kuntru papa odi kuntru wonya afema no bia eni ahode bia na otwae e no kopoma ye wo ya odi sum fidie no mpo no na enye papa nti osum fidie no bia la nti mra okoye no ho se fidie no eyi aboa akrante ama akrante no wa fidie no mko ya na no hwi bi atua kam oduro wo se gya wadwo se nka bi sum fidie yi ya enka bi nyanam yi no akrante yi no kasabri kame nkwa mu ayuham na yese gya wadwo no gina se waya ade bi ade no wato afom ye ka gya wadwo so waya ade bi ade no ato afom ene ka se gya wadwo yese penifos usuf eni hafidi a uye gya wadwo na yese obi pe obone wanyaw osum eni hafidi no wona ka se gya wadwo mato na afom obi person mbiase ka wo anyeye wa ka se gya wadwo gya wadwo obi person do fa contrast ne kwa body bi so amfa o se gya wadwo obi keka wa wode ho nsem obi keka wa bra bobo nsem obi de ho kokonsa obi do fa kwa body bi so se nkampo wa bra bobo sei wa wode begu obi do kokonsa am ye yiwadi empo bi ato empo ha bi ato wo ye na anyeye osum ne hafidie no wode o ka gya wadwo what you say ti benefit usum ne hafidie a wo ye gya wadwo obi pe wo seye na enso so no anye ya ama no ono sa nipa na opo seye no amema ma no enti ono beka gya wadwo na jase wato na fom what you say eye be wo tupa yie pa na nipa no de be no ma me ebe ne nan ni na minya adagye enti na ne ma bi beto mu enti na me de sa ade ne bre wi na sabia mu se be nya ado na nam se okaman wanyina yie okusie na ekro no obawofo no ekohunu kusibon se kusibon no da ho na wo hwe ya age na ni gyen no na wo se kusibon no kusie ngum na ampara o chase tutu amna ya de wanya kusie no ti asase na wie no kra no wo ye se ne sa na tedi aye beka kusie ja na okope ibirewira ne niema esoja kusibon nim no ye papa sebia papa okope papa ne ye bre de ye papa edibom papa se kusie no wisie no bekura kusibon nim na kusie na pie ne mra ogusu a wo bomu no krame ne obomofo no ko ye ne krama a ode ne ko ya ka o so gina yie ne kusie ne pie wotima che no
krama no twetwe no wana ni ba no ze kusie no kwaw wona kro no okrama wanyina yie kusie ne kro no di beto miame nana kwabla kesi ene opanyini kwablensia ye fe no ampem pankono enyansafo adefo kokodufo binambodi no na omo ewo efiri bia omudie na onipa bia panyini bia na okutia omo a na obuzo so oyo omutamfo oyo so omo ya no bushia na hey okama wanyira ye so kusie na ekro no enti pankono kra pankono nyom kro omo de to nyom sable nyom kro na maame bia fe no maame amebroni na omo grotai na maame broni nti o de saade no me nana kwabla kese ene mia me papa kwablensia ya yefano ampem na ufri esen na pankoro na ombeka ya mu nyina pankorofo na iga kubla bo pa no nti omma mama me broni edi sai nyom ese edu se eyie bi ba na bibi sire se nyom kro no obonyuma enyom no edeye pa so klama wa nyina ye no kusie na ekro no klama wa nyina ye okrama wanyina ye okusie na ekro no okrama wanyina ye kwablensia kokodufo no na ekro no okrama wanyina ye ono na ekro no okrama wanyina ye so kwabla kase kokodufo no na ekro no okrama wanyina ye no okusie na ekro no okrama wanyina ye na kase wai dai watu na fom no na ni kwa na po mo bone nto so anye ye obi pewo anye ye okrama wanyina ye no osuma ni hafidie oye jawajo obi ko nim biase wo pe ono amfa antentam amen onyame amana anye ho okrama ne yokusie ne kro no enti usuma ne hafidi a wo ye gya wadwo no ne bekese pa ne okrama wanyina yokusie ne ebe ene kro obi pese wo ha obi to pa wa plan se ko be kum enso twedi apo enam na dom so na wo bro so na nanom sabanfo ko mwa e pa mo boye pa ye boye nyina no onipa le ba ye no mpolo nipa wudi nyina ko be ko no hu wadi mpolo ene kasa ne kasa yi ensu ade ma no me emponi me bi kodo hu sa pasa de pebi ku ne yi osati to ma unya ba bi fai obi no fa ko ni asa bi so obi hihye se wo mfuo kura wo ye odi jabetum amanache oye ya so so wo sia ansia kopie no so ache no okrama nyire yokusie ne kono eno ne usuma ne hafidi a wo ye gya wadworo no to usuma ne hafidi a wo ye gya wadworo minua se obi sa ya na chese odasani bia opo anim guase epo wo po adwuma se epo asetra bone opesa anim guase ato ya de nim konua bi mra so opodi kokosa se enyi wadi odofa konua se bi so emfata opesa wo wade epoguo opesa wo yiche ni ba bi se ka bibi be si ama adoko ato na enso so no antentam ekodani nsira de ma na che se usuma ni afidi a oye gya wadworo no sai ni pa no oni akusa abere no enti edise obi nso a wo ye dwumadie bi na dwumadie na wo ye no ontre na wo nye na wo ye ni biala na wo ye no na wie ye no ekowie basa ti usuma ni afidi ye gya wadwo ebe no so obu no bre bi nie o ya die bia na watre ho no waye akwala wo boble bi bla ne nye utua na mo bi ana mo na wuturu nya papa na papa bi ona nabi o ma bibi o wo fa bi panyini bi ka kire o be ma ade a wo ye die de pa kire dwumadi a wo di ebetum di asama ba ebetum akofo ha wo di aba o kan ne wantie afa se de ye ka kire na wantie no ade a wo ye no wantelo wanya ade no ama ade no adie peye na chese na no se on se usuma de hafidie wo ye gya wadwo ade we se wo tre ho ye ni ya kada so abapa de aba na esa se wan tre ho anya wo ye ni biara nti no se de wo se ka wonya firi mu no nsa anya nei anka usuma de hafidie a wo ye gya wadwo obi abo ho po e ka no nkodu wo ye ye po bo no amfa na no guasa aba ne ya kire de fiase attempt to kill no so ko de awu na che so krama yi wanyira yie okusie de kro no na se usuma de hafidie a wo ye gya wadwo eto usuma de hafidie a wo ye gya wadwo no eye blesse ade bi a wo ya wantre ho anye na nko wie yi wa bo ho bi opo se ka ade ne fa kwa bi so na anye yi no osuma ne afide no ye gya wadwo wo le obi boni o wunti no nka no onfom no wonya na de bi a o plan wa ye huku se ka no biase be ka ono no nyame so abana abem osuma ne afide no wo ye gya wadwo a gya wadwo a mato na fom so ati ase enti osuma ne afide no wo ye gya wadwo onyame nhyira
koso na we kesi media na kesi TV e body chidom e bia ni on place kwaso na o hwe e be subscribe no wa share na no comment no e dia to ase fefe dia mami o pa ba kwasa mama na ni amane susubsem e begu bi a won tia se dia nwe de ba yi o de mami a o ya de kesi mo akoma pa mo abotre mo anije mo wotema mo ne kwaso mo ahobrase ene abotre kwaso se me kire wase na empo no mesa na mfatu bebre e bebi ni bebi hia enti usuma ne afidi ayi agya wadwo onua kese pa no ene okraman wanyina yie okusie ne ekono kwabla kese de twemu e ka no kora kaboni ato kese e ka nkona no biase ato e ka nkona ka owo bi ato e ka nkona ka ade bi aboro e ka nkona bra ba asai e ka nkona ka no biase aka no na enso so onya gopo de gina okrim wo sai ni pa na wotame no onne ene afidi a wusum ye no wayi agya wadwo okraman wanyina yie okusie ne ekono sa na obi tawo a na antintamo a oyo okraman wanyina yie okusie ne ekono wo so ne afidi oyi agya wadwo nyame nhyiraw menua tete ara say dwuradwe papa ma odua dwuradwe papa ma odua wate dwuradwe papa ma odua na sukuru wa be so ma odua na beda na ba so ebiase ade bi onipa da se no be bia no e da woni mu twel say papa say boni wo be twa so aba say papa say boni wo be twa so ka say papa say boni e da woni mu twel say papa say boni wo be nyina beto say papa say boni de wo be dua no eno ana betwa e da woni aduaba abedua no eso aba na betwa susukuru abesu bia ma nua no hwe yie ne wiase ha owo da ho medipa na wuwu achi no kwakwa moche wa asamado a otwe wo ti wo a wo de bone ese otirimu ma wo de wo su nua wa dwomone na abedwene obi akum na kokko oni fie no na susu fie twitwa wo jeni abla odi ni mu mo sa ni pari nyina no bonya ho kakwa wo nyankopon nim onyankopon mo wo nhyira wo se dane de nyina oya de kesi okoso ene na yakwabena ene dua yi na yakwabena kwasi adebe eya kwaside mini ahyele nso ene eya kwabena kwasi adebe eya kwaside ya kwaside ya beso pa yesre enkwatenten edema Ghana man titru ne asante man titru ne yewura opemso osetutu abebiu ya otoso mienu nana asante ne miwura uba odehie okomfo adagroma echiawo ene so recommendsia ene recommendsia yo na omanpanyi mahama onso ba ho bechi asante ne nyina na ye ho ene recommendsia me nana me papa ma de nyina ma dehie nana kwadwumfo nana kwagwo ene mia me nana fofie me chia mu nyina me chia ehimfo ya wo wadwempa o santehine wo nyina me chia obia na sai ena Orlando kwadwum eba no oso ya kwadwumfo me chia wo nu nuanum nyina isimoto ne wa mentimbo mu nyina di kwabla sapon o so wo London na wo se filosa kwa America na me chia mu nyina mu nyina wa America kan nyina ya kwadwumfo mi amade hye eche obia nyame mwo na onu mwo onyumfiri musiom esem kwanhyem amanyam abamaniem onyumfiri abebresem na onfa onko adum na odasani bia oso won pa santima yi na ose ope asantema abone ope sikadwa bone ede sikadwa tiase emui eye adwuma eja naso odro prim wo sai di paro nkonko mo so bobo so na wie ye no eyowuo eyo hawo eyamane efise nya da betu bo atu so ofra mu no da na mpafi besi wo dwadwempa no Onyankopon hyira wo na wi aso obi nya sabi akobeye bi dwadwemfo na ka obi nya sabi akobeye bi o so yonko otawo e ka odasani bi nko no ne magwiase ene wo kase nyamede ma wo ene wo tumi nyamede ma wo ene wo kokodo nyamede ma wo ene sabi amusebe nya do bobere no afade e Onyankopon de mo nti oni pa da sene ni bro nanso obi ka nyame no na obi nyina ho edase nyame hyira wo bye bye.